Abusuafo na Juada October bosome de toso enkono ba bia wo bia no ya mo adwoa mo akwa bebraso so mamuni ama wodo bi so nsam a yaboabo no nwumre ye ba na ye de ba beso mo ensam no doso na poso enie Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia abusuafo wo bontoa na ne ntoa bom no ana de atugya wo so nyene abonten so se abroso a bosome ya ye kwa akowram no abroso a na gese onya wo akwada no to no mo nye a na ne Ghana card ye printed ya mano and we che ye de mako na IMF nkoma womo ene Ghana ban edie no abusuafo entity HSA ekwan mu tenia na etenie ene ma no chese etoto na kwam na opere bia ono so obinisi kasemu a owandi si amanyoku na kache ere tuja se Ghana fo si yemi yetirim ye depia on de enye sa no hunu ene ma mudia ene beye ede amayen abusuafo ede mako German South abato opesia so abemu asukono mu a wadi 15 years ye beto dwa se abemu ano kum ne nana ya ewo German South abonten so no abusafo nsem bi piepiem ye bekọ ne akwakodi ho nkomo na ye de makọ Israel abonten so arahosem asi wo honom no opani a wo si Israel aban na namo ewo Ghana mema se ne nsamtwefo akasa o se Ghana fo ya dehye a ewo Israel no yenki akomanto yeyem na bambo de wo ma ayirim ede amawunum abusafo wani afoforo pi ene akekese ne se kase a ba bia wo bia no anwumre ye ba ne ye de ababeso mo yemfa sedama nyumekoyi yede asere ma 21st clinic oseme nkancho se siatica no ntiri no efrisisie num efa otona se edebesu nankokom efa onantu besu nampo no so no se twetwewa edu baabi a na kese ka na ya ka wato ho no mo anesa emu twetwewa medu baabi a na wo ya de akwakose duabonum ne ade abuziafo na odwane kire 21st clinic ya wa doctor fo e wa nurse fo wa du papa yede be hwewo etu yade na se ede amawo Universal Natural Clinic so some enkanchro se ebane se bia don peni se buo sa freche sa to e dia fo ho furniture o matena ye no mo nhwemfama eno eche sasa bro wonam tutuo nyina wo mo eye ho adwuma pa na mizo ene 5G ni eguso aye no nom e weekend ya ye kwa ye kwa wedding ye kwa outdoor nom ene ade a ye no mizo drink ni bi no ye di ho dance se kama ba ena 5G no so e ma ho de demu ni nyina e ma otimi aye adwuma bi 3A Herbal Center and the 3A co capsules of Beja Subs for Coco Tibia CC or Yacoco Tibia, or Yamu Team Coco Tibia, or Nusuyo Tum, Coco Tibema, or Bemana was a woody Girasona, or the Topa, Sejulian Poyan Crumpodian, Manyamane Netrono, Ebemuno, Aquaque Bibia, Copet 3A. Co capsules on ebusia for double ball e bedu ajinamuna ma vim ama dwuma bia wo ye bia no watima yese mema e de enum nyambo mpam ebusia for wenum na ebo echidom ebo adonti ama ye vim a ba bia wo bia na nwumre ye timi abade aba besom me de ede na ya bo amali bia boga yenye bre na finsam no Yenkuma nkasa infamo yademo shas ye de free Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na tena ye abusuafo mamani tua se NPP amanyoko ni ya hobo akwa akoto ba akoyi pani a obedi party nanim edo on makoto 2024 elections no na omo break the 8 no a omo dan de tua pia omo ewe ne dwedwedwedwe no etimi abama edi ama wo nam so ma se de ababeke run mo ben nan a omo echi no my Ghana ntrodo ne ntua saso eto omo ho edi ama etua ni ne esa yin for NPP amanyoko no se beye na omo bejina so eretumi ama wonum no mo ababedi party nanim na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na ni abede pa ene ni bedi enso jankasa mrekra de wanane a onamu ewo wanchi ene ne mpotamo na ehonum eno de ato MPP amanyoko atwa ni esa yin fo anim ene Ghana ma de hie nyina se so meka hye ne so a be mre kakra nie wode batu dwase na ban a mampani na dodan kwaku fo de anim no aye hyehye se Ghana card no se no akwada no wo no to wonom nye aye asabia ho no mo no a ne ebusa sa akwada no wode ne kofie ne di be na ade be ma no ne papa de se ne mama de se ne nua no aka so de se ne ade na ke se Ghana card no a eno mo ye ede ama akwada no na o kire se abroso a bosumi a ye kwa akowra mu e October bosumi e womi na ya woso di akwa akowra November no wan hwe a enko na wie ye kra na onomo e hyase e di se adwuma no e wo my Ghana ni introduce ne ntua so a wo akwada no tie mu nye a na ne Ghana card ne ye di ama no Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia said we see chire mu fa ye enie isheno ebego eyina abrochire ye wo akwala ye manu the national ID and death ye wo no 100 sa bebe ye no
your integrated databases. So starting from next month, you want to allow you to go way in, you better 2 IDs, the Ghana card ID and the birth certificate ID. Either way, those Ghana card, yeah, digital address system in Ghana, and then ultimately here, or the digital address straight over. Yeah, complaints are being taken from the party. Party is saying, yeah, appointees, Omu Bebre, Omuaji, and the constituency. And yes, said appointees, Omu Fi, constituencies. All the appointees, CEOs, and ministers, they are assigning every appointee to a constituency to become the godfather or the godmother of that constituency. So every constituency will have a godfather or a godmother. I was your phone to way a Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia yetene kan we amra na one MPP amanyu ko na tua ine ne yesa ine for ahia o wanchi abato mpesua so obono mantem no mo na ode sansem we etu o manimu a wo ye ne se abroso a bosumi aye kwako ram no de na sanhihye no ehyase aye adwuma ya famo free Vice President atena ye ne yemfamo enko sofo a wona hwe Ghana yenkrase ene ya papa memu ho nsensem ye radan kwaku botwe na tena ye na oyamrasebe adwani o womrasebe adwafie ma de hye wo kre abato mpesua so opo mantem na owura yi dia tugya se aban no entutu a waye nom ene adwuma a waye se wodi general secretary de man pipi abanyuko no eto aso a ebeye soafo mampani dada John Ajokum de wokufo abrada pa ba santia pegya yene de sekonkron semansa boy ne penso eto aso a edibedi MP no so wotena se no wasese a wono ene mrasebe adwani a obeka ne se na adwuma ye eso anipa wono ene mrasebe adwani a obeka ne se ni mu oduo na chese wosom na de hye na wasom amana boro so de sansame tudwa wabra na ayo ohene popropo bia owone mpesua no so na odi ne mfinhia na oto nsafre no a ode sansame eto na nanom ne ade hye nanim papa wachere amaye nanom my MP for 50 years America say I'm one of the luckiest members of parliament in Ghana because me was the greatest collaboration and cooperation from Ahimfo Ewa Okre. In all the 7 major great towns in Okre. And then one Ahimfo Ewa na. Baby abeko yeah. So mo ojo first of. Omo kasa wo pa nche David now me ameba. Anajo ontie wasam kwa no omo tibe pa wan kasa wo fie. Na me yi opia enfiri mo. Asese pa onu Okre man and who be my him what is and I was so na no ma o matu na dan no sefa kan se nemu aba a obeta wachi and we wafi na na me tawase say what show leadership but that was it what kind of papa why here now what be the unity aba Okre man mu no aboa unity towards Okre man na say yakopon so after so over 80 years now was 30 years ewa wakunya so na me nsiraw ye da waso so ekwa di kampa wachere amaye Observe phone to way mrasebe dwani obo mrasebe dwafie ma this year walk rabato mpesua so opo mantemo ye radan kwaku botwe na yetene nka no saso ye soafo a ohoye nkrase ne ya papa mamu ho ensensem na enu akire na okatachie ye kusi obodum amiyawa otosunum soso edekakra soso ni nyina eye odwura fahye ene ho entutie benam so ama nkronkro won potemodum no ehunu mpuntu na ira kasa de fa ho. I've had friends well wishers asking why this short theme. And chairman, ladies and gentlemen, the theme for last year's Odwura Festival was a clarion call made to all association citizens, both home and abroad, and friends of association to come and let us give a facelift to association. In making that call, I am admonishing association citizens in particular that there was the need
to come together with unity of purpose, selflessness, goodwill, sacrifice, and support for each other. The question is, the question one will ask is when? And my answer is now. Hence, the current team, now is the time. Now is the time for us to rise as association. Now is the time for association citizens living outside association to come home for us to build association. Abuzafo nti we aye okatachie kusi obu oduma mi ya wa otoso mi enum otoso num na yetene kaningina eye odwira fahye ene nkronkre wo eye okrane na mpotamu mpuntu ho dwumadi na ekoso a sansemi piepie honomo yento aso ne mfam nkonkra pompore mantemo abuzafo openi Gregory Afoko sembeka hye ne nso a NPP amanyoko ka na etitreni a na owo tifido po mantem no mo Yewura Mahama Adams ya nipa binum kokunu ya kohwe ase de gu no so ma no so kopia ya sabia Dr. Fomra memamra wiase na bama wotri modernfo a eja wadane control ko yoda mansanko mo osisifo patapafo ni di agora ode ne nsa dutu ni opetebre ni ope ade nsa nwunwunu kokoto no so no opene Gregory Afoko ene na amanfo trete no monsa awo no so opene no ekwan ofa so wuye no wonim ho bie nam so ma benfie nwotwe ni ekire ni ena orai aposifo akyere no ama wadi court wa trentwie saa ene ekọ na lawyer fo ko yema di bedi ena wayare ena ne blatonic yasa kaka pempe blatonic awia wi ko de ye ko pe bi di amano pressure no ne ade a na busia fo ne court esa so kotena na sem no so a enmanimfo a wo mo ko ede ama owura Gregory Afoko esa so de koto court no so mesere court no se owura no da oda prison honom no ho behia se a doctor fo behwe nimfie no kora ne mu pa apomde ne nhyeda nye papa into mo besere sen kampanimfo nyina so na nkomo ema ne bedia ebetimi amana tiba kwa ya sabia amana doctor fo akwa ko free no se de parents okra na asa o matima amana foforo ama abo amana pomde ne ho nsensematimi CPS ta na se court no ebia da foforo obehye ama masa ba asem no so no wo mo anya adansefo a on ba bedi agiramu a wo ya no wonwane Gregory Afoko wonwane mfa babia enkonkotete babia be ne se bia ada wo mo de asem no be kwa kwese no mo pɛ no a wo mo enya no na busuafo ne otemu for justice Barbara Tete tena asem no so no we ne se ensem a na lawyer fo ndi aba betu nanimu no nsu ewo mu so enu ti so gina so no ye na dwene se wa mo pɛ ne Gregory Afoko bedia na kyese esomu a enye yintie ne na lawyer fo no ko mo koye ekokokon ya akopre ya se nkombenya bail e di amano no busuafo court no etena asem no so eni apututu you course so keka ne mesie ni otemu afo tena se eni otwe ne pen no otwe ne se pese eto no hwene so ye we ni nyina no wantie na lawyer fo no eka wabo atoagu a Yewura Gregory Afoko wosaso ekwa aposifo patwenem na ebresem wo mo asaso akotena na sem no so ebio abusafo ye sem obosa asemi ye ni edi akire de befrato bia no yemfa enkamemo ye toaso ne de makosi kasem ho mamano tua se Ghana ban ene IMF mpenimfo atwetwe nkomo ni nyina so mai ye de ho akofam kwasi broni hwententen so mesu ye sikasem meboa yen se be ye ne sikasem be gina brane aho kira tete ne atepo ya Ghana fo na mu sese na so bete de ama yen na ba ye de ho akobo IMF sese no efe di kan omo se ye bo some the bet $3 billion ne ba be so my Ghana sikasem asene mu ama na gina brane omo fo ni nyina mumuma e be sope into ofe di ka de no omo ede ba ya na number $600 million ya eno no aba me ye de awie na ne ye toso mienu no a ye wa twene yem se ebeba no na IMF mpenimfo akrachefo ne maba wa no aba begu omayimu a ene omo kwa ore wa kwa kobisa berwa place times ya awewe Ghana nkratam se hyehye omo de ma Ghana ban no wadi so na ye nu te ho behia se $600 million etoso mienu no on besa so de aba bie wa na eno ena mrase bedwani a o mrase bedwafie ma desia o bogatanga ene ne mpotamu Yewura Isaac Adongo dia to jase se Ghana fo ya tese se IMF fo abo Ghana fo abaso na nu nti no ye ni agye
yes ra ami yeseso atim fifra ye hye sapo mu nsuo na afi kra na brɛ mu ɔden no ɛsa so ɛbɛba bio na ɔsrɛ Ghana fo sɛ ɛnema mu ɔdene pa na sɛ yɛato yɛbɔ yɛ de ani ato fam a sesei ɛnema mu din a ɛna ɛsa so ɛyɛ a ɛho bɛhia sɛ MPP aban sɛ ma ɔbɛka no ɛde kwanse ɛsoso so ɔpani Isaac Adongo. You can't take end year inflation of 2022 and compare it to any of the inflation other than December 2023. That is how you compare apples to apples. Because the inflation that you find in any period, year on year, is compared to the same period the previous year. And we are not in December. The inflation we are seeing today has different seasonal and cyclical pressures compared to that of December. In December, we all know the demand pressures. We know Christmas comes. There's a lot of pressure on the city because people are looking for foreign currency to stock for Christmas and all of that. The inflation of now has not experienced that. So you can't compare that, the inflation that would be attained in December. Again, you can't compare food inflation in a period of harvest to food inflation in a period of planting. They are two completely different things altogether. So I just want you to understand that the comparison they are doing, using in-period inflation to compare to December and clap for themselves, is an act of futility. That is not what they were taught. And nobody was taught that. So we will compare like to like. In June 2022, when we were in the worst situation, inflation as of June was 29.8%. In 2023, with IMF in the boats, and we're expecting things to get better, it worsened to 31.7%. In July 2022, when things were worse, as we were made to believe, inflation was 31.7%. But with IMF in 2023, July inflation was 43.1%. August inflation, as at 2022, was 33.9%. For 2023 with IMF, it's 40.1%. The latest month is September of 2022 was 37.2. It is now 43.1%. How do you look Ghanaians in their face and tell them when they are losing this rapid deterioration in their purchasing power? Abuzafo nti wey ayem rasebe dwani owo mrasebe je fiema de hye wo Bogatanga Central Abaton Pesua so yewura Isaac Adongo na yete ne nkane nyina na akwakọ yesikasam ya sisi IMF mpanimfo boga na ban abaso si atoto ntotoye omokra de baabi omude omani koko buye no omoba ye behwe Ghana nkrata mu no yakokra sense ne omo esisususu ye se omai Ghana ye beko na yakwakọ girigina ne no na opani Isaac Adongo boga na fokoko se sansam na ye tete no ye mietirimu kokoye ye de embekodi yetirimu damu a wanhwe ani ye kwakoto ye pade agudantum afi kra na bremu odin edi akiri eba na busiafo IMF ya ye koya yakwa kodro ya omadikai edisike edikan abrayen $600 million ya yesa so atwen yem se 600 ye toso bienu ebesa so aba bedre ya odisika echese omoma binisika semu ne ho mpempra wade ekasa obia so ekwan na tene ekwan ni mu tene bibie ni wo bibie nsi kwan ni adeade no a na ye kwa ma no so ye ne openi Prince Obriabo a akwakodi enkomo sisi de waye boga ne namaburu chire jame oko wanfuma nko na so ye ben den ye kodi nkomo kakra emfa sikasam ne yemusa se sani obi e kasa se animu atene ekwan mu atene bibie nsi kwan Ghana sika toso mienu a wo se IMF for the brain no ebeba bedu abra bibie nsi kwan no sa na tie na Prince oti enka ye mo adwo emu akwa ba nwumre Abzanfo ye hwese ye benya Prince Obriabo wa homa no so na ye no akwakodi enkomoi ni nyina eye IMF fo ba wo mo ababedro maye mo ne Ghana mpanimfo edidi nkomo a abzanfo se ne mu nyina monim no efina no ya wadna no ukuada no eba ena nkomo no ehyase ya wada wo mo to aso efiada wo mo eto aso ma edu ba bi kra no eye
ɔsɔfo sikasɛm no ne ntotoɛ so ne ɛyɛ IMF mpanyinfoɔ nyinaa ka bɔ mu ɛne Ghanafoɔ didi nkɔmmɔ ama IMF mpanyinfoɔ nsɛm a wɔka no na kɛsɛ ɔman Ghana baabi a yɛgyina sese wɔ sikasɛm no ɛyɛ ne sa yɛ a ehu ne ayɛmhyehye a na ɛwɔ wɔ amanfoɔ mu no ɛwɔ sɛ ɛba fam na ɛno nso so na agya nipa binom kyerɛ sɛ ɛnte saa nneɛma bɛtumi adane maame ne Prince Obriaboa ɛdi nkɔmmɔ yɛ obi a wabene yie ɛwɔ sikasɛm ɛne ne ntotoɛ ho ɛgyam ne di nkɔmmɔ wei yɛ London anaasɛ US Prince Madjoy wura mejo so n'anwumere mɛgye sɛ wo ho yɛ mo ade adaroma yɛda Awurade ase wei no ɛyɛ US anaasɛ London wura nyame adom mebɛduru London na ano fiada it is say my business and how major my home but now it will be home yo Prince me ani nkomo no me de me ya se wo ko wan fman ko ba nya hwe de me ani nkomo no ba ne aka no ho azam ne die ne yese usu hu ne se ekwamu atene bibia nsi kwan se IMF sika etoso mienu a Ghana ban ehwe ne mo si yensa beka no ebeba bedu wa bra bibia ensi ho kwan ana sa na ususu hu no meda wase na machi a wotiefo ne ahwefo nyina so he IMF nhihye mu a omo benchmark a omo de ma omo bia omo de omo sika ayeden ama wo so as part of the review process no me gidi se Ghana ban ebetime meet the benchmark na omo set de ma ye ne beto ebigina so ama na release the next one e de ama ye no but the most important question is say ebusa ye ho the impact of the IMF support na eba ye no so far usame viewer make catch us despite the support no economic stability no the ne say ye pese hu ne tie pa no hu sa metie ye adongo comment na oma about inflation and he spotted it with facts in timinko hobiem of 2020 say uche exchange rate ne so I can tell you say exchange rate no so no time na IMF di bailout ne bema ene na CD per dollar it was a little over 8 cedis 9 cedis but as I speak to you enumere CD to dollar Bank of Ghana rate at 11.2 11.4 we nyina is an indication say despite the IMF bailout you know still the economy ain't mean PK I think that as I say buying a year more than what we are doing now. Enti ye che ni mo se ye ne IMF wo be wie ye nkomo na abroso a ye ko November mu no sika na hit account no de na wo hwe o kasa ban nyamo a onyamo say inflation wo bete so say interest rate e bia won be keka wo ho ama na ba fo me no nko a yeah de me pese aban ne ye ne say na ye nyina nim say the pace see na ho den ba form no say the mekan na 8.6 as at the na ye nya first tranche of 600 no to any accord 11.3 to the dollar no it said despite the IMF support no see na ho den no kwa na ekofum inti dem tamiche nya na say ensesa na rely solely on the IMF say other indicators e bema see na ho den den agina the economic management team no na womo tu anamoye den efa ho na eya akoye se anasa akoye se ye de need that so nyina akoto IMF no so unfortunately IMF no buy na cedi 90 nyina so esese ye hwe the second approach said the beya ye ko bronya imu no cedi no ahoden emafom bebre se woman anye bibi foforo nye say rely solely on the IMF na cedi no beto aso depreciate ya emo economy no na eba no dwadie so dwadie se ye niema se yesesa niema firi omam ye export na ye import a eno so de na wasa aban ye de efa ho this is a conversation no ya can over and over and over na to settle the balance of trade imbalance no it takes long term aban timi fada kope en ma balance of trade in MA positive but whatever measures I dey aban dey to the year 2007 2008 to 2019 2017 2018 I dey economic stability ne buy no my advice is that woman konkohwe
So wokɔ Africa ha aman no dodoɔ na ye balance of trade imbalance a kyerɛ sɛ nneɛma ekɔfefra ma no ne ba no no ɛdɔɔso sene nneɛma yɛkɔtɔn ne yɛden ɛwɔ adwaman so but they are not enjoying this kind of instability ɛwɔ mu economy nim maximum person making say there is something a mixing link bia as a economic management team no ekohwehwe na omuhu ba bi kwa amasa center boat na eden ebu ntia emfa ho ne inflow dollars na ban ba be economy nim no still next na ho den ba na eden eba fom no nti adwa DSM no so no oma na ni nko ne ehu anam ebitu afa ho sede wonim no ekobronya adwadifo ni nyina akwa ama no ne ekofom niema nti so wo hwe the same period last year migidis afi pepepenny ana nakofo oil gallons near ton 12,200 cedis from a move from 600 which is 36 million equal 12 million but this year etima is stable kakra but it is still not enough cedi na ho then abani should do something outside the IMF arrangement Prince Odiema mayenya na obedura enkomo no ya toa so ewo studios a yeda sepa na wadaje awanya de amaye Nyankopon enka wo ho yeda se opani Prince Obri abo na abusianfo yene no akwakodi enkomo yo bia wabene pa osikasam no ntoto ho nyansafo ye nimdefo pa wo ho na eja odi akosku kakra ne nyina ye IMF sika no a ye ni eda kwan se yensa beka no na ntoto ye ne niema wo sa ban de gu akwam no na ochechire yen kakra no ye to aso yeguso a edemu sikasem ho na ya tetese finance minister ene aba ne yen hyehia komrase gefiem na E11 abrabisusu ne kan wasi E11 no a wo de ba ye no ye se omo kwa akosiesie no apamata de foforo de ahye no adware ne foforo asra ne foforo apa bibi foforo de abatabata ho a ebenam so ma E11 na yakono na boma dwede ho nsensem ne sikasem etimi atoto yi na sa oboa na ban eye akomrase gefiem de akwakotomrase gefo nanim no waye nsachiraye E11 no ho no na mobile money agent association for de krata aba bonten esre so afo sikasem no ntoto so ye rakeno friata ne MPP abam mpedemfo se so mo kwa akoye ntoto ya omodo mu fi se eniema ba ko mienu miensa bi wono mo a wo mo edi wuram eyi free mu a enke beboa mo mo dwade ese mobile money agent for na konkan ama ban so kra no etime enyamfaso pie no a edi efri wo mo dwumadi ahodo so opani a wona vice president da ekuna no opani Marshal Masaudu Umaru ne nkoma wona ye boy kakrani se wodi jise bi to apan mu na de wo yesa wo benya afin jise ni mu no se wonya eno na ma osachire den eba sa ma yi get ne nya ba bonti eba mu se tax no dodo te na abanyanya through taxes no abanyi se se obenya se ila ta aban sata anata aban sanka me no mi enya hui na mo me betimi aye asusu se enkoye papa bia enonti na comprehensive redesign here the eba no because ekoye and the share no dia ba ekoye ti se de wusi yue no na anata de wusi susu no na and how be join sa me mo se wunya no se de wusi te no na eno na e de ensisaye and comprehensive redesign no eba no ye diru na and then you bring so ye better so ye secretary e better kata akoma ban na Sunday no a sign say comprehensive redesign no abanya mfa meto ho no one tire mu poti adekodia opeso ye ntino ye gidie train say aban no obetie ye input and stand that comprehensive redesign no or the aba I would say E11 no e kamia ye say e won sem dawson because social fan say me no mienu ye ya aban djuma ye di esika e bia ye didi tan akoto before say ye be di ye sika wa aban ho no aban ye dinkan ya tie tax dada ye be di esika na ye say okay and then ye mpese ye di sika be hye ye ho enti ye be to mobile money account so this kind of mobile money account na se wo say ko pa de na aban ka say sa sika ye sika foforo enti me to tax no E11 dia na get asumon ye na wa de because what think I to tax
wɔbrɛkɔ a wogye salary no wogye wo salary no kɔto wallet so a wogye dɛ paa deɛ nso no yɛsan yɛ dɛn atew ɔho enti ɛyɛ ɔhɔ kɛseɛ meyɛ sure sɛ before sɛ tax wei ba no mede tax ne nsadeɛ nyinaa mekae sɛ before sɛ tax wei ba yɛanyɛ ho research kɛseɛ enti sika no a yɛnyɛ no nti no yɛanyɛ nsonsansoɔ a tax ne de bɛba ɛyɛ ho research ɛyɛ ho nhwehwɛmu kɛseɛ a meyɛ sure sɛ kɛyɛ dɛto yɛbɔ ase kakra na yɛahwɛ a more sustainable way a yɛbɛtumi ɛde agyegye toɔ no but yɛnhwɛ ɔmo sɛ comprehensive redesign yɛhwɛ sɛ deɛ na comprehensive redesign no asekyerɛ ɛnsesaeɛ kɛseɛ bɛyɛ pɔtee ana ɔmopɛ sɛ ɔmo yɛ ɛbɛba abusuafo wei ɛyɛ ɔpani Marshal Masoud Umaru ɔno ɛna ɛyɛ vice president ɛda Mobile Money Agent Association of Ghana no ne nyinaa ɛyɛ ntete ɛbɛtɔ yapono so sɛ gya ɔsɔfo esi kasɛm no ne ntotoɛ so no abɛn mu mpanimfoɔ ɛyɛ ntotoɛ asa akɔmrase bi gefie mu bio na E11 no a aburo bi soso na numu atutu pa abrofo sɛm aka koka E11 no wɔn asiesie no adware no apamatade foforɔ ɛde ahyɛ no design foforɔ ama na yakɔ no Ghana fo ni so no ɛna na yɛne ɔpani di nkɔmɔ ɔyɛ ne sɛ ɔmo de ɔmo atwe ne mu a na ɔmo de ɔmo di kakra ma ne ɔmo krata deda sɛ mpanimfo so mu a ɛbɛbɔ wo no mu sɛ ɔmo nsom so a na ne yɛgya wɔn a ɛna wɔn mo egu wɔn adeɛ no na ne yɛbɛgu a na egu abusuafo afei no abɛka ɛho a yɛka mo sɛ Sompa 93.1 FM yɛnwummerɛ no nsia kaseɛ ɛna nsɛm no baabi a wo biara no yɛgu so yɛde ɛma style bie no wadwe nkyerɛ no nsusuɛ obɛtumi de aba bɛka ɛho abra wɔka ɛho wɔ social media platforms a wodo no nyinaa so oko Facebook a aha yɛ Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube ɛyɛ Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwe nkyerɛ no nsusuɛ wɔde biabia hɔ no ma yɛgu so a yɛbɛ kaseɛ no ma mo na abusuafo yɛbɛkenkan ɛde ama mo sɛ woteɛ nka ɔbono ne na hafo mantam no mu a aha ɛyɛ Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM ɛna sɛ ɔbono is mantam no mu a sɛ yɛtɛkyi ma no sɛ yɛnkransa sɛ yɛkentampɔ aha ɛyɛ Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM ɛna sɛ wɔ asante mantam mu a Sompa 93.1 FM wada menti anwummere yɛkaseɛ ne sɛntena gye baabi a wɔ asante ɛne ne mpɔtamu sɛ ɔhwɛ o TV so a aha ɛyɛ Sompa television abusuafo yɛmpem nkɔ anim ɛwɔ kaseɛ no mu na ɛfiri na no memenda ɛba ɛna yɛteyɛ sɛ Gaza mpɛprɛ so abusuafo ye ayɛ adane amanfo koraa ne sa Hamasfoɔ yi a ɔmo de bɔne kyɛsɛ yɛ ɔmo dɛse atadwe a ɔmo aka ka ɔmo tirimu kotal ne adeade a hyɛaseɛ kogyeegya atopayɛ ɛde kɔtoto Israel ne mpɔtamu no mu a abusuafo kɔ wiaseɛ no sɛsi yɛ ne mo ka sɛ deɛ nipa bɛbura pem ɛna ɔmo awuo ɛwɔ saa ɛyɛ awerɛhosɛm no a ɛsie wɔ Israel asase so no ɛnam so ma ɔpani a wɔsi Israel abaya nan mu ɛwɔ Ghana mɛma sɛ na bɛdi akyire ɔpani Aviel Avram ɛne nsɛmtwɛfo di nkɔmɔ asrɛ Ghana ma de hyɛ sɛ ba yɛ ɔmo nim sɛ amanfoɔ yɛn bɛhyehye wɔ no mu paa ebisa asɔfoɔ kuku da mu a abrɛ no ɔmo efiri ɔmo yi mu ɛkɔ Israel kɔ bɔ mpayɛ ɛkɔ yi mpayɛ hwɛ mpayɛ ne adeade no ɛyɛ ana ɛnya asɛm ketewa na baabi a awerɛhosɛm no susu si yɛ no ɛyɛ bia ɛbɛtumi aba sɛ Ghanafoɔ binom hɔ nom no ɔpani no ɛde ato dwa sɛ aban no ayɛ nhyehyɛ pii no a ɛde ama ɔhɔ a wɔn ɛwɔ Israel asase soɔ wɔn bambɔ mu yie yɔ wɔn ayiri mu amiamia mu a Ghana ma de hyɛ ɔbɛsrɛ sɛ obiara ɛnkana kɔmanto no yam aban no ɛbɛkɔ so a ɛne Ghana abɛyɛ ato kɛsɛ de di nkɔmɔ atoto abasakɔ mu a saa nneɛma wɔ yi a ɛkɔ soɔ no wɔn ɛbɛhwɛ sɛ Ghana ma de hyɛ a wɔn egu Israel asase soɔ no wɔn bɛtumi abɔ wɔn ban titiro ɛne saa Gaza mpɛprɛ so ne mpɔtɛbɔ nom no wɔn bɛtumi ayerɛ wɔn bambom ɛde ama wɔn no pɛni Aviel Avram a wɔyɛ deputy ambassador osi Israel abaya na mu wɔ Ghana mɛma se ne nsɛm a wɔde to yɛ ne mu anie. As you can see, the condemned arrived from the Republic of Ghana, the state of Ghana, and from all many other states around the world supporting Israel and standing with Israel in this critical moment. Israel is in a war. This is a war that happened not because we wanted, not because we opened it. It was a program that been run for many years by the Hamas terror organization, who kept the civilian of Gaza as a human shield and put them in a risk and try to put Israel over and over again to this
situation to a situation of war. Israel has the right to defend itself and to bring back peace to its civilians. This is the condemned release that the Ministry of Foreign Affairs and the Republic of Ghana released during the weekend. It's a strong saying that we are standing with you, that we understand your situation, and this is what we are expecting from friends. This is what we're expecting from everybody, from people that appreciate lives, people that live and want to live in peace. Not to condemn Israel, but to condemn this terror organization who give this opportunity, who give this situation and bring this murder and terror to the street of Israel and take hostages. Hundreds of Israelis are now, kidnapped and hostages in the Gaza Strip. Many of them kids, women, older people, and all we can do is just bring them back safe and bring the peace back to Israel. And this is what we are expecting from Ghana and all the countries that are whiling in peace all over the world. Israel was always on the side, no matter who. Observe to way a penny I will see Israel abina nemo ewa Ghana mema say na bedi or penny Aviel Avram and yetene kanonina akwakoye ya rehosemu si wo Israel abonten so abra Hamas fui akwakoto tutupa ye wiase nipa bebura pem na se ne mo kase de o maye nyankopon dia eno no ye omo a womo ehunu wunum na womo munhu womo a womo kasa asiase edan adwiregu womo so asase amene wunum nam topa ye bomb nom ne ade a womo ekohyehyehye amanfo afie ene amanfo abro san ase no ebro mpimanim eno ena panene de tuja se anabai ne gusu a ene Ghana bai didi nkomo esuesu adwene keka ne mese ni se be na Ghana fo a womo ewo Israel abonte so no ba bia Ghana fo ye honum se be ye na omo bambo omo ye yo nipa binom enkwaje womo nkwa emfa emfiri womo nsam abuzia fo ye sem bosa asemi ye ni edi akire pa de befra to bia no ye mfa enkamemo ye to akase no so na ye de makoma me Cecilia brother pa ne nkomo no ho na abuzia fo special prosecutor no e de efia David akwabisu ne kan ya fi David e de kokoto court mpedifo anim se wo ho se ye ma me Cecilia brother pa na account wa enei wo mo de wo nsa kokoto so o ma hu se ye samayo se ye nipa o se ye ma me woto se nipa no wo yira o wa yira duro che se kwan o fra so twisika e de firi nua be ma no a wawuo no na account mu e de efiri mu no o ma adwene ho o mo ntiase e special prosecutor de o declare kokoda court se office sa de no ekoso no etiamra awosemra ene ma Cecilia brother pa edie and am so ma Cecilia brother pa so and na lawyer for the krata akwakodan court no say nsem a special prosecutor de beto wo manim no kra bia nim na sa account na wo ka no wasem no ne nua bema na oyo hene ofiri mu a wo mo ebie sa account no say ensa body enom ene chese eja amanfo mu akakrom ne ba bedum abusia no sa account no mu bie ye say ensa body nyina wo mo ede ekwakogumu na ensa wo mo jikokogumu no so no ne nua bema na otiase na owoyere wo ma wo abusia wo akire na nkola ne bi wono mo a omo school fees ebraso se omo ekotuatua enti school fees no omo kwakotua no ene nam so omo ko sa na account no a omo bie wo car bank ne mo no omo ekọ ho no mo ekotwe sika ne bi di free mu a enkwada na waje omo wo akire no omo school fees ene ho mpempra wade books omo beto crayon nom pencil ene pay omo beto de amankwada ne nyina no omo ekoyi sika free mu a omo edikotuatua saka na nyese bia omo fa ntrekese ne frakadam kwa bi so ene adwembone kwan so ene omo kotwe sika di free mu ne mum sika no omo kokoyi ye no eyese omo edi tuatua eye school fees ya ne nua bema na wa free mu no ne ma waje omo asase eso no omo school fees ne ho mpempra wade enam so mase ye no mo kase se court beje di atum se court enyintumu eja so for bidin oso bi nim ti yehwe de be kwakosie ni susu de akire de bi frato bia no yemfa enkamemo ye to aso ne de makọ German North abaton peso so we kra de German South wa ne sa na entity abato so performance semchefo apron so kire se abemu bia wadi mfie bedunum 15 years na yese akasa kakra aba ono ene ne nanantam ababusuafo wa ma ba so e de adanti ne nanano amase ne mo kasei waye nyankopon edia na busuafo sa ra wo semi yesi ye adansefo kopi asem no so e de nsem sei eto yenim
na ne se kan ne de ma so de kwa fu bi na no e wo fi ha which means on kwa fu nti abushafo e ko ba de ya ta kwa fu no anajo no e bu anajo no e ko se na ba bia okwa fu no e ko ye hu no e na san bae nti ye fefe ko sa na dia dia ne fu no so no no me ba ka ho asem na ne fu no e wo fie nti ni challenge short no dana ni nana ọmọ tí n sẹ eti baako yẹ bẹẹma na odi bọni no esisi odi bọni no ẹna akwaba ya bẹẹ na akwaba ya ne deɛ ɛkɔ ti ɔbaa yɛ no na ti no ɛkɔ nti na yato fɛnsi wɔ ɛde afa ho ɔbaa yɛ na yɛ lɔki dɔɔ no ɛwɔ ne side na akora no ehu fɛnsi ɛkusi ne side ɛkusi fɛnsi ne side no na akora bɛɛma a ɔtena ne nkyɛn no na ne nana asɛ na ɔde mu ɛde pa fɔbɔ ne ba ne yɛ kɔ ɔdɛ ne ba mi yɛ obi akasa ntoma mi yi ba ti akwaba ya no wura inside no asena akwaba ma no e de mo pa fobo ni bisa nse na ne na wo no so ne na na e ko fa ma me no ni ku ba ko san ye fa ma ho na o wale de ni ku na kabra bi e ti ni bisa nse na fom ha o ko fe akwaba ya bisa na fom ha o ko pa ne no so ni na no e ma ni ku akoko ni bisa nse na akoko ni wo he na akwaba ni se akwaba ma ni se akoko ni o de ko fa ma no see na phone way or abaya no o she boy and so na ma me phone ku ta na mo ja aye ho no see o ma me ti akoko ita mo ja aye phone e ni se no but o de ko fa man enti ye fra fa man ho so na ma me nya ma ho no na ade a chi a se ni hu no enti ade a chi da no awia di kile na ya asena center ewo ifi backyard ho e ba na enye ni ka no matter fence wa I will give the address to anybody or what you are inside the house yes the compound no now you think I would call and I can't see jacuzzi Abzanfo nti weye ayo dansini a ukopi asem no so anasa semi onimu nana wo cheche nsem de kire ye no se abema wadi mfie dunum yese junior high school ye JSSE and mo se friend JHSE ugina form 3 na okum ne nana ya de ya yese akasa kakra e ba ono ene ne nana ne ntem na abzanfo ma ba so di denchi no ewiase echese okunu ya aposifo abamu ewo honom no ye to akase no so de makopo e mantemo ye de enua kwabranya kokodi nkomo ya tese nipa ba miensa bi ewu ya bi okofodi abonte so modwene ho monte ase kwabna ma joy mejusmi na bema mejimedi se ho ye nakopona adomori ache na we eye koko shed na omuko hunso omawugu honom anase koko ofum eno omuko hunso omawugu oboye nkomo e minua mema tifo nyina adwoma mu nyina akwaba de maba eye kofu dia new Japan North mensinu emu na eye abehusem we no esiye ewo cocoa board o matana ye kese ewo kofu dia omufuo reservoir badia fam wo a omudidi dwumadie no omo edi eguno eho na abehusem we esiye na ensema abeto Sompa FM kase epono so etim ese cocoa board fa enipa makomako enum ebi a omo no omo ko hire omo se omo flow reservoir no omo na no maintenance works bi ewo ho no mo tele be ya adwumadie nso a omo edi wo ho no enkofo ho bia enfa emre mo na amanyebon ekyem se enipa enum omo ko so omo no emu amiensa esimu ekọ baby afọ ewo no se be ya maintenance no betima akọ ye ho no mo na ho ana amanyebon ekyem se emu ebaako edi kan eto ayefo emu na impono na fo no efa no ede na ko ase anu timienu a ono omko ase no eyo ma dwen se omko akoyi omu nia na menu ekase no wato fo no emu no na so omo so antimi ama menu ekase no ten fortune side friend nadmo ani impono 5 service mpanyifo ansana omu beyi amante emye sana na ya ba hosam ekase epa na meno ekase edia yensa aka no ene se obaako ede owura asu awo no yesu so wonya fiisa no adusia ede eko nanso na abante baako nso a wonya fiisa no beye aduana no dodo na se so octopus na baako efe se Jonathan ono so wonya fiisa no adunu ede eko nanim na meno ekase no cocoa board mpanyifo ababonte na batudwa atem se asem no afi na esi
I mean, and ya don't bet Nakata at the farm, no mono, a police for the fat and mono, and a cocoa PM I was seeing just as hospital, and no Ewokufudia, said by your betting Akura, I'm a police force and I think at me Ayushumu, at me at the Afan. Now, a brass is here, and it's a community in Lumino. Now, is Simon, Lumina Akano, Omona, a brass is here, no. Omo koko bompe ni so amania meno ekase ni so benefit me too so efant me no kasa ni de adwuma fo akoko board pe ni koko fo ewo ba pepie mu okofo di atempo no o me kesi o mu fo reservoir no e mu ye sa ato ayefo lo emu ama meno ekase no amanum fo no a o mu nyina ato ya no ewo se do amenu de yakopon edi o mu ho afofi yo kwabna se we di a police fo abem me bo a me no kasa ni de a police for the number fair mono and a kugumo chira ehwehwemo omo shafe na kwabnai petru no se fuel kro no na hwan dia mindia cocoa board for dia send nyina yenim no ba enyimaku akese na bebrina ewo mankata fuel reservoir omo ahia horo omo edidi medie no omubu fuel no ewo hono mo na reservoir no be dia fuel no be egu no reservoir no ho na omko fa nkofo no ba se ho no so how bia ba ho ani to mo ye maintenance ho kaka fo mo na ko fa sa ho tami e de ba ya no kwabna mate ode me na wase na amanfo tirimu ye omo na se ebia na no mu kwa wie bi na bia nyame a won pebone bibi sa si ya na ode waso toto fo mo sa na ote no Gabi mini ani se body mpanyufo na nkasa na ko fa omo ede omo ba ye se omo be maintenance works na e wo ho no mti for now ne de nya de bi adwum ye na kese ne se ebia ye be ka se fa pli bi ewu e chan se ye da da edwumadi a wo ma omo timi ko fa nkofo ba se omo maintenance work e wo ho no mo nti sa be ni de sa ne be ka ne se mo no enipa enum ene na omo wo ho no mo na se efiye na miensa atomu eni timinu na akano ena mdidi so mbeti na bo politifo ama enu no kure no etima betu de nemom no enye se mo ko ho se omo kwa kuwiafo ni bi nemom na panyufo na trada emo adwuma eso mo kwaye e ho no yo mate kwabna yeda se boabo de aka no ye besa so aba wonche bio abuzafo we ye nua oto ye credit for poema ntemo kwabna nya akọ ne ye call na enchenye abuzafo ye nyina we so e ne ye nan ho kakra mra ye ba nsem ne pia kechira ye be pie mo so bio Yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko wunyanka ene erisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekranfo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting be 0598559802 ediye waso yetara 1 media na November bosome no ni de edi kan na ye chro ekrafo ni din enti sa won kransa na ye krania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edan ni mu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo so am ye ni Nrom hotel de anu hye e ye busumi du ba kono ni de edi kan na dwumadie no ankasa de bronya bosome ne de to so aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million because no one million what about akoko na me de abomo no so eni anwane saji si no so nyame nhira mo pa mo ya ade pa na yesika na yentuma so a wo betimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a ye beji mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prempa oboadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi
21st clinic a sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo sciatica expert Yaba Sompa 90.7 Adisi said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo aye wo mu nti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonya na topics bia akwa ne unchi ni wahyewa ye gi nwachie no obia de gidie aba abeboa ebi ni sɛ aware dodoɔ esubo ensanom awosiesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi was Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkransa 90.7 and Sompa TV kwesia de bia enwumre no so kopma enwumre no nkron kwesia de bia ubesia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen ni gidie ne sen ye nyina ye gidie baako Abuzanfo yesa so mama kwa babie weba Sompa TV so we enwumre no nsia kase na babia wo bia no abuzanfo ye de mama style bia no ye nto akase no so mama na yemfamo enko ensemfufrum mama ne tua se ye ya hoboa na yakwa koto abodonfo ya doma December bosmi ye kwa koremo na ye assembly man and ye unit committee for mbeboa am ye nkrase ne ya papa mamu hu nsensem atu empone na odwani kire anomanje electoral area waswame abaton pesu yisu a raba kwa wayi netia wasra de hye wa anomanje ne mpotam so mfotumi ma no na omedi assembly woman enfama wonum mprimpuntu ne yeyo enfama wonum ye era Josephine Obriya Boa na ene anomanje me junior high school any schools or one in Persiano Sugina and yes jatwiri ampo jankron pato ne nsem kakra obenantina ne nuanom maya enkume one Persiano so no wodi dia manaso wo so na kwa okoye no no kuta ne nsem ma pade bi ona de kokodom maya ne honom en odi adesre eto abaye ne mo se sanhihie bi omode aba yeso omode eto no ne ade akwa kogugu pade so enam so ma ne bo akwa denden dia abatan entibi ntobi ma omuma no obesra ban se wedie kotodwegu form nsada nsem de soma wosen obesra ba mu mpanimfo sesen komu hwehwa so atete so titiru e de amaye maya nkuma ne yanuanom nkuma no a omo ewo school mu no a enka ebeboa pa era Josephine Obriya Boa ne nsem a wode atudwa kakrani the community maya ene pala because they were running on only the talent but so obey akalana what's me aye and they want to me it's ansana samplano umbehu sadie so what you ben to make them that see anything say maya work especially public schools I am my and I'm bedin ko no ma sie and me ba ko ono nantie mu because go on ma card keke to me the bema to the dada on na koda sakla no onya attention ti ya ho me nya wa hoden a every month you put a man ko la maya no sanitary pad ma ta ba so e tax akufo a tax ne asoso ama pad ne bo no aye den aye ma no e bi pa ni for pra be 90 minutes
Abusafo nti weye ayema me Josephine Obri yeboa wope se adehye wa no manje ne mpota mu mfatumi ma no na onkosu o manamu so me municipal sa assembly woman no mprimpuntu ene ye yom famere wo mo na ode sansem ye tu dwa no na eno akire opani a owa no manje ye MA junior high school no opani Kenneth Apia da kon soso ensemu a ogira nkwala na mu de to incoming honorable animu ni every kwan no buy say the same community no the community no to the ecoso and before that Krania says our program will be a sponsors a teacher part my friend to work and see as you do the board and the open be a couple of tokonos and the challenges there school will be very and so often at a room to pursue a man so enough from the bomb price or bad. So they are here, they are training what because and so I am now the far away a man of mine is going to Ponsiano. Nabuta no so seen any so emblem. Oh, yes, you did. Challenges in there. I can't say I can't, baby. No, okay, a strategy. Obia born of mine, you be a boss. Hey, Master School, they are GD. So, oh, yeah. Abusafo nti weye ayema me Josephine Obri aboa wope assembly woman edi wa no manje ne mpotam ne okoye nyame so ade a ne nuanom ma ya nkete omo no manje junior high school okocheche pad de ma wuru mo de adesre tato sesa ban ma pad ne boa ye mre abafom de ama ye man ye nuanom nkuma no a enka ebeboa pa ye nto aso ye de mo ko ye bunkrum na bronko mo ye de mo ekono abusiafo na de hye tempotam no mo esori anope ya omo akwa kodwuro mo pa omo sin sutire bia edom mpotam no mseja ene tilapia ne adwene mo bo adwene me gine me ho ne ko binom ne ade de ebi wo nsuo no mo na so sane ene omo sori ya na chese mpata ne adwene ne chese tilapia omo tia wuwu basa egu nsuo no mo no omo AMC wo no mo pa sa de obi ne de awuduro bi aba begum anase ede asem na asi wa nafo no mo a eno ntia masa ade we na omo hu no omo mpotam no mo enam so ma assemblyman na owo pom ho no mo ejansam twefo so mpefem nsem twefo kopie ho no mo no ye ne no edi nko busa ne se na den na akoba ne say yi si ato na nsane ne po be nsuo na ne a change color kra afi de emo a ewu nsuo no mu nyina so obi na a che da poison wo mu se ball na ana na obi de edro bi egu ball ani mu no mo ko tugu nsuo na poison mo no emo a wo nsuo no mu nyina awu ya obu gunshu na ni sene ya be no kase afutu ya me de be ma me manfo eye efrancho eye brunku new site fo nyina nsuo esebu nyina ne se ani nkura atwa ho nyina ahia ansa media mi hu ne se nsuo no de ani aye sese no a change color ya black no ma obi ansa nsuo no be nom empo se wo se nsuo no adi dware kora men se bi mfa nware se nso udi sine ma kora meka se jai ana enkura ntitru nkura so mo bato dra wo nsuo ni mo no awofo no nti o mo manefo se obi aba na so bato sanwene ne kora gu nsuo ma wo mfa ba akokora nkofi abusafo nti ene omo onum ye oda na akokofa bi na se ye obi na de awuduro ba begu nsuo no mu na eja ekunkum adwene no ne kyesa aboa bi owo ntatea no mu nyina ewu nsuo no mu nti we assemblyman nkire ma wode man nti se afa no waka ho wo Sompa TV so asora asanti we tilapia na say adwene we the red fish are you kama susu omumuduro otuso aye be de abusiafo nti eno no na eno achi ene adehia bi omo tete mpotem no mo susu no edidi nkomo na de omo susu omuhunu na no pai ene awie yi eni omo because ebeto sabri na senke nsu na ni ate ba nsu na ni nyina ye black ena fish omo nsu nyina dodo na wu ena omo de dead nsu na ni ano bola bi omo to bola bi gumu wo kro etwa ye nso aye friend petrensa your district no nka district ni nyina kra ya we ya report no about 10 times kra ni say enso so omo ntimi nka bibia amfa ho na eno de na ye no rom ha kono no free kono no ba nyina be si ha no ensu ya na yetimi be sa bi no mpa no na ye ni ha ye sesei sensuo we mu nyina na boaboa no kɔbɔ enwabi mu se yesone so ma yenya pipe a se ye de sopra ye nyina wo mase a
poison obi de fra ball an ko gum mu dia ne obi a heda the poison egum na se nka ente sa ankanya ka bi na yi no anka ebetuma hu se ebetuma identify hu se ebi adro na obi di egum nanso ball an mu no na emwa ne Observe nti we eya dehye wo afrancho bronkum ene de omude omani hu ye nana wo mo echeche mu kakra de kire nto mo sori anope ya nsuo net ne fo mo mpotem no mo no aboa bi o wo nsuo no mu bia wu emu tilapia emu adwene mu bo adwene megire me ho ene chese nsesa no ne ade nyine wo nsuo no mu nyina awu nti assemblyman na edi kan ne kasa ya no ba manfo kokose be bia nsuo no tene kofa bia no se mpo wo sebe dia kwa kosia de kura jai no mu ntimi nkyere se ya wudro bi no bi dia kwa koguma na se dia de na asi wo nsuo no ja ba bia enam so ma mbo no nyina wuwu sa de wo ntimi nkyere etu wa be mo onum akwa akwa ye ode bia wo de ade efo se bi kum kwasia obeka kofa bi so ode kwa akwa ye nkwane be wiase no na je se gontu sun wo sin ye de asede ma 21st clinic siatica no oto ase ntiri no ye fa usiremu na nkokum e de fa na ntu de be so na mpodo so no se twetwon akawato onom edu ba bia wadwene kra ye so bi na abo dro obi na to aduro akwakotie aduro so ne ade ade a abusiafofo ne kire 21st clinic na ya doctor fo ne ya nurse fo no wo ma bene wo mfidi papa yedi be firi wasa so am aduro anomo kumase wo hwe overseas wo no a Alpha Radio nche oboase cancer cortes Accra domi market no musunyan kransa techiman so yo hofre 0540311311 ya Universal Natural Clinic samen kancho say hey wona mre sasa bro any dompeni se buo sa freche sa to dia fa hey o yefunu ya o ya duane to yemu a o yembe ka o je sa ne ade stomach ulcer malaria typhoid num bibia che se how woni peduane mu de abusiafo nko ba bia say Universal Natural Clinic na wosa wofa ye watonsu S-line ye be eye bonsu mu honomo ene eni nkomo telephone number iso na yade bia titi wo bia o de ye ne kakra titiru ani stroke no de ye ayo bia obesa sore obesa tu America obesa kasa bio obesa so aye fe ahode ne beba kra che kane no abroso a na wochi mienu na wosa sore ye gide honomo bio from 0200158272 Mizone 5G ni eguso aye no nom eguso aye no nom Mizone 5G no a na Mizone de ya ye call wedding ye call ye call outdoor weekend ya ye nom bie ni hu se correct pa esi kire nim na nso de ye mango nko a ye mfa bibia nko wo no na 5G no so ema energy soronko ama adwuma bia wo ye bia no watima ye bie fra 0246270221 0246270221 na upebie to atone na so pankomo bia ene ye ni 3 herbal center ene 3 eco capsules abegwa sebusiafo kokontida bia usisi ya oya kokontida bia wani su ye otum kokonti bema okwakudo nsuraba na wotade twero wan nantem no emu mra na ya masa also to me de den no ewo mre nim mo ba no je ho to stash talalas no wo se wani mo nyam no na 3 eco capsules so obeye djuma ne dia ma kontida bia de oyemu otim na me de mentanya yintem masa yare obawo Copetri eco capsules no Friend Doctor Authority imperi fajiatum anyana udwa so de kire calling ak Daniel Bal Mr. Bani apidankia abusiafo benya bi ato for 0546107107 0546107107 na eni enkomo abusiafo kase no si ye sorry ko furi na pamfo ba betena se onfa nche se mo messages ri ntima kenkan from nyakopon ya doma e kira ye tena se na mbaba biare ye bekenka de amamo asante abo Benedict ne ye se mo fo pani akosia somua buzi kukua ya grace no ne ta ye kiri me de edi na ya abo amalibi abusiafo ye da mase ama monitie ene hwa enya do